Letitia Ejarewa Ejare Elunia Dr. Samuel KB Ejare Medical Doctor US Magnet Boatima Ejare US But I bet Kofi Ejare Mata Mensa or community Munina Monsha Modern Watch say Jare Openicus or Frimu Canino a custom Ubia Oye Jumana Oye Cane former deputy a controller customs Exceed preventive Papana Bojuma Washimachu last year DBC and then say 12 March the Munina Monsha Modin Tamochi Yame baby bia great answer me medium Yame Adom now what you win your penecrabia Reverend Comforter Jacob Reverend Frimpon Manson, Safo Penny, Semiso God Asafo, Yana, Organ or Dano, Unisin Stresso, Unisin Stresso. Ibia because we create our school on more community for Munina Monsha Mode, Mr. Amos Amanqua, near Busianina. Why? Also, I be a 2 biano, Shawmode. You are not the first person. Ibia to be with me, Jina, and you better. What do you for Bam Patron? What to say? You are not sorry, Boko, dear. Yet I used to say, and then soon Yamia do more dear Che, why we are so my young massam. Not the passy action in there. Yasa Shani, now what you for Muko anymore, and the puppy blew. I'm PMPA. Ebi pienso am yedi nkunim bache mompa ye ne nkorade asem kakra ora Yesu Jesus amape yeda wase ora wadi nkunim na wosi nkunim difonso enora wadi nkunim ena wadi nkunim ochenso bedi nkunim da so ye nkunim difo ye ora Yesu yeda wase ena no pay oboafo papa otitafo papa wa wo boye ho ban mo ma ye ho masem wa wo hwe ye kra so oh Yesu ye kase asedanka wodin ye bompa ye pagya tiefo nyina ba wanim awurade mpo ne oyare me mpa bo ne se asem be ko na wieye no ma na yare sa abem owura Yesu ni oni ni da so anka asem be ko na wieye na onye ni da so ni osu asem be ko na wieye na amam wasere awurade mesrew ma wasem emre musa nyame onkonkono me pagya dwumadi ba wanim ye gyaye papa ba wanim wona wo wasem a wo de fa ne mu wode ma wasem entene se subonten enya fasode ma atiefo nyina wo manyina ewiase nyina atiefo nyina na se bibia ewie nkunum de ne ye wie a yakasa wo na waye ye de anwonyam nyina ma wodin ye de wase se wo ye ntem ye de wase wodi nkunum ye de wase nkunum difo e da nyina wodi nkunum aseda nka wodin wo nyame agya oba honhonkonko din mu na ye bɔ mpae amen amen difo ba nyame insha papa
coach no mu na mamenka yo say Nyankopon ya duma 5th of March. March 5th Nyankopon ya duma Bishop Bright Kwabena Adofo ne asofo Kukudam wakauti abum conference fibia nko de bano na nsen kuluna ne niema no nti oyebia che na nso Nyankopon dum omo akekesi enimu kama nti bishop ne asofo Penny Apostle Dr. Daniel and Pastor Stan Mark omunyina wo US omo bana enchechira ebemma wonsoso wohunu botaye potia isi Kristo dwuma ye niso ebeboa ma wonso watimi akoni mu Kristo som akontinu mu ni nyina emu no na kire se conference kese nyame ya duma no wotwe pepepe 8 o'clock wo tema 5th March tema CAC Christ Apostolic Church I would do a nature habo first nanke GTP runabout is a vacuum runabout first after runabout now street towards one nature habo nano right as sundan is book kwan inside tema inside baby answer very honom no asi honom asonda fefe nisi ono na nyame ya doma no pai free we deaconess we da obibia we asore candifu bia no betimi baby free obanso be ma certificate a kire se wabomodin e baabi bomodin afro ne bi na ka kire no sheshe bibri wo honom baby a street division be kosunsun ye de bebre na watini nyina na ye fefe for last week ni mona ye bobon samusun kakra ye gina se batatwere no na fa futu ensoso ewo mu na kenkan na aboa ama onsoso watimi akoni mu Kristo som abrabo no mu ho na yesa atoaso First Timothy chapter 4 and then yehwe verse 15 honomo said ye was Adom Ahengua papa enam ye janum mpanimfo so di gu yeso no ibi nso na wo Facebook person no problem sabetimi akan ye Adom 106.3 Adom Ahengua Adom Ahengua idikan Adom 106.3 FM na ko Kwame Appiagyei on sabekan yo honomo na like it and share to your friend ubibia na ka kire so ono nso so emfa ne ho enhye mu bi ne nyina yintutu ye ho efo Timothy ngoma edikai no itia enan nchichimu a edu enum me kan kakra ose ye no ho na bomoden koma ye no ho na bomoden ye no na kekawo ho koma na wonkoso ada edi adi nyinemu eyasemu ye no mo ana bomoden na kekawo ho na onkoso soso adedi asem no ede se oka se we ni mo na keka ho na bomoden na won koso nso so adedi be diligent adia sa ya me dekra ne se said ya for France be hu progress on koso o ka futu asem we afri bra onyame bo nipa bia no obi bia wadoma chedie bia nyame de adua yemu ye wo fie ha ya kobei
Bishop Yosu ansa wo de nyame de adua ne mu. Me metia mi wo de nyame de adua me mu. Odifo ba e wo de nyame de adua ne mu. Osofu sego de nyame de adua ne mu. Na de adua wo mu no wo na wo behu de wo mu no. Me hunu ma. Agisa wo da na de ansa ne hunu de wo mu. Obi dia ya nyomoto. Mi se me panyumo pa nanso me voice no en shada nkonyum sa ba me de me jimi hudi. Ute Adom 106.3 FM it is the fiesta anniversary. Via me jimi hudi. Obi Adom achadia pa wonimu asa. Osana bia wuhia obi asa. Nipa no begina TV so a so pagan TV no one nsa no 19 esi asa ba so na manfo nyina esua bi. Na wonumu. Wonu se bi ko university first na me say university no o kwa kire se e big edie ya asa. Ebi die chance obi a wode wo kosua ohu de wonumu no. O kosua porisi ade pa bebre wo mu na me ammo se banim na mon sansa ya sa na be ya sansa ni bia asa huni mfaso something potential bi wo mu a onyame nam ne mpani mfaso de adua wo mu ade pa bebre ne nyame de acha ye wan free so begu ya ni mu ase nanso de wo mu no ansa na ebetumi dead na so aba ma foforo no ade se wo de modern boka ho se wan fa modern banka ho a ayadan na wo sie ne wo ma modern a wo beka that is why dimbia and shut down nyamede uncompleted buildings na chese nipa ne chance ebi si Bible mo se hye de mo ba chance Ezra no mo penso ba tumi pa de kofu e be hwa so mo ntimi wie e ma ye de full stop sanye na chance o e ko stop down se wo mo antwro ho wo mo stop grade Bible mo de o ade biara wa brabo mo pese o tu wana mo no full stop bo bi so ho a e twen wo so you want to say what ho one for modern ba adesua na wo hia no wetimi nsia hunu sukuu na wo kono so one for modern ba nka ho a ya sorry no mienu ele na bo 218 I'm sorry miss me na ho kakra na wo mu tu na mu no ubedware anya dia beda cause enet mi hwie nipa tis one for modern bo anka ho a enane dia ewo woni mu twen wo beda modi bi no abrama nyame aboa me ne mani anya tenko yi die se metimi sori imfa nya akwadworo adwuma na wo bekwa ehwa dale kro de beto de pounds na nsuo bi apetenti one for modern bo a wo betine fie adie bia wo yoro se die wo mu ayade dua wo mu no famodin bo ani den se wa ma wani anya den wa braboni mu se yakoba na wo de wo sister na wo brochire no wadu ye se bia wo de da bia wo na wo bedan na sister baba de na famodin bo pa adwuma bi yo nso from wo enti wada woni mi padodo pa ba yansam ana ba fra obi kura bi awpa onfa wodo betimi atoni paso ni pa betimi adi wo hwamo enti wo se adi pa bi wo mu sister me na me ka me kire wo na officer say wo useless o adi pa bi wo mu aware pa bi wo mu adwuma pa bi wo mu adi bi escape bi ahihye wo mu enye mpie enti pause media me prise adi ma pa bi wo mani mu no betimi adro no betimi achieve de wo hwehwe sister edi de wo mu and I don't pay yet you often near culture and now what you be on him so. I do not tell you be a media chow.
Yankofa opani to ne ebo amagina ho bibi woni mu a obobol wo she goals yankofa enu amadi pere amagina ho de woni woni odan na di yanfa jako ani no no mu magina ho ebi visa so yi concert nanso hwe de woni mu no wotimi aporisia na adadi mani pabi amrante yiya no enye sukuu kwa o wobi onu mu a wotrasia na media de papa bi adua wo obi a wo ye driver wo kaka pa nanso so no wanhwe yi a obodi for the betimi a drive wo fa kwan for froso a and the pane wo mu no na what actually enti ade ne de wo ho nanso so wan fa modern bank ho a wo betimi akwa awurade ma fa se ma awurade ne made nkwa nanso Kristo so modern bank ho akonchiri modimbo wajwa wontimi nchiri bi da empaibo aye modimbo wajwa wontimi nkompaibo da wote se ye ubetimi aye hu busy sa nanso nie mapabia ana me da asore kwa bi wom ya fami nya hwe adie da wo da na di ma nipa no hu se bibi pabi wom adum tuo bi wom na wo de tia so da mo ho enso ya ka bibi aso ofere wo fere sari na boate ne wo shaase wo mu dada ne ma bia dia menna wo yakopon so aporsi wo ma yi wo ma pipi ade na wo mu wo ya se wo be pie na wo dade wo mu ade me nyankofo bia sori atia yebetimi asori atia wa dopa awia anumre nanso fa modem bosade na wo ya ne yanko ade a sinkete se wodo na aka wo na semu se babia ye kobia ne babia na bia no okaye ho ede ne wo mu se ya krono na wo mu dia ne ejai emfa modem bon ka ho se o twitio pa wo nim tio to wo bo modem so be wi ade Chano say mon kan kira kronfo se mo wiade biem ne mo modern se wode ne nsa beye adwuma na wonya bidi aboa wona woni sika no na che se nyame kra wonya sika wo pese obo afoforo nsoso ne etimi kwayanim etimi dia ba me nua ba ma man trose sa geja wo se the last year wo geja ho man konfo bi fa wo sa se excuse him say we aboa bia se we useless bi da bi ade pa bi wo bu da wodi kanya wo yada watrasi ache wo compreni ache ade ne de anyansi ya de aye oba woni mra ho so se de atomi de ade ye me ma ho kwa biem enti pause ye ma ye remfidi atwam na we difo bremobie modembo wa mama de anka hakura wa ntimi ametre posa wani sa bi drasi atwimo kogumani that's nyame sira no kan modern bo onimpa da se no ho obi ani ho asase so nyame mfa bibi ndua ne mu enioma papa ndua ne mu obi biara o nyame abo na ba asase so no ode ne pae den adua wo mu ode akyede a ebeboa wankasa onimpadua ne wabrabo ode adua wo mu wo kan second kings wona odifo na ne wu na ye koton ne ye de ne mane ne ye kosi awa no Elisha ko ho was the fangona bra wo say kitikiti bi wo da fa bra hwie o hwie o se kono koton fa ko twetwa wo e na was I have nothing ministry o se mu ketua bi o se sa ne hu ne ketua bi no eno an wo eden wo kese eno a wo bon hu moden o se hwie o hwie o se kono koton na fa ko twetwa wo ho aka sa story no de me dekra ba ko ne sa me wan se o se onkobolo bibi ade bi obenya bia wonchi bi obenya no no mfa ma ano kra no de onya ba ya ade ne ye no eye mawie na afi wo sa ko pepi oba na atwa o se hwie me ne ambe o se hwie o se kono wo sa ko hwehwe biem entrase o bibi wo mu oba na atwa bibi wo mu kona koton ade koton na fa ko twetwa ho aka koton entrase nyanhwa han na kanya de emmeno entrase sa enyehwa entrase na bibi wo mu sa wo do ho tu wo kru so fiti ase e na wo kra ye koton wo bibi wo mu
They say Bemani no hobium. You don't bo abosio and man what measure. So we what dress of a shomon quadia. Urade babua. And dear the besuti. What years to dear? Yebato. Modimbo. Bon modin no ma. Kwasre. Obi bi anywhere where the Christo was ready. Ebi nsida bo humod ewurade de adoma chede bia den ewura wo mu se feye bo humod ne fa boa ho ebe boa wankase wa busua aboa wankase wa brabo enti ewurade amfro keke ose bo humod also obi ni modin bo a wono ankase hu me ho se waka ahye no so hu se wo pre bo humod a ade o kra na no ya na mekoye bi ne seye na me ko togo e ko fa ne ma ba e ka nipa bo na nwum kra se cd kra no ye nto o se wo ha ho ida benya nkofo bia complain bebre so excuses no akika ni nyina o te so we kra so ko cha na ko fa ne ma na wo to dia wo mesia na mo bia se wotuo do tu so wonnim ne wo mu na wonnim onyankopon a wodi na chi a me ka je se ye beka na so wontie ne Yesu aka no ne wankasa ho mu nim se wotumi ye no wobetimi aye mana wo bo ho modin kire se wo hia wo hawo Emenantie ya wo ni Elisha krai eti wo no mu a ba bia wo da na ho ni kire wo mo ho so no no mba madi tua na mo ko hu Elisha se ye pese ye kompuna no kotwa dua ne ma betre ye hie mu ne etimi da ho me ho to afise ye ho kire ye dodo bra wo mo ko ye na mo no mu tu ne papa na enso ax no mo ko sre ye kuma no bibisi ye e honto nsuo no de anum guase ba de obi akogye a wode kɔ no wo ko akogye ye na akoto nsuo ba wo mo fra urade minima na ma wo tuo and I don't pay me pesa me culture say adie biara wotu ho na mo no wo ha beba and guase beba esu beba awe ho beba na nsu nyina mo say bomodin gina bomodin shobi enyi wo bi na ba tse say wo ankasa bomodin bo wona wo ye ebem eye papa ma wo na wo fa enti obi betimi akakasa bi akwanhwe yi a ade o ye ko bo abem nanso enti abemubuo ewurade de na de obebia no ebeye yie First Timothy onyankopon de oni hwemo wudi next na wo ye ni ya adoma chede wo mu na be ebenyi mayemfa so dia ma foforo aya ma obusua aya ma oman Ghana enhwe no obi ka anope enhwe mfra mebo sorry bo wabosio wura baabi edwam kra wura wodi atensi di sukra wura pure water krampo wotonwa na obo Yesu di awurade be mo heden wodidi enne wonu man kwasere ndida awurade de adoma chede awura wo mu menua ba mesre sorry entina se de bia se fan de bi se jo emwa se fan se jo emwa sorry bo humode sorry se o Kristo ni so se gidi ni na tua na mo na me ka kire wo se me se onkun se ne wo be free beba na se wunya bo ho modin a na wo keka wo ho a eno na afi wo be hwie nhira gu modin bo no so na wo progress chance se pia ama we krebe se cocaine woto na ne ya na wo bra wo bo modin a wo nam sum a wo koba wo sori gira kwa ho a wo koba wo so ane ma bia homache wo fa nkente ko dwa so satan de ni pa hu homache wo kwa wo ba nam fam wo nam kwa ho anya say bia sika na wo nanti abeduru ba bia wo ka abaso na afa ka ye nya bi pay me na tumi nanti anu ma sika na wo be ho no ba bia me de beduru betimi de mi akoba bia nsa me ko because ye tia class ne nanti form duru ba bi na say wo so nanti ananti ni nyina bo exercise satan me ni pay hu no na mom wo say abema wo progress ni panyina be hunu ama adepa ne wo mu na dead ni pay sister me come che wo na wadwere ye wo sa wo na wadwere ye wo sa se bibia se asa wo de wo ya nkonam wo de be wiase bibia nkoyie ma me so bibia ma na sei me be wiase be ye de adepa pa bi wo mu na adepa pa bi wo mo de na baso boso ye de oh my god wa mo modin
So ebe na boss abaso bo beba. Futi no de ama ye. Modern abaso. Sister way oyade. Wetimi atompie water to say, hey, I'm not sorry. 3 o'clock, Mrs. Sofo, do say a fee a ba. One who say maybe bomb modern. Na net teacher ba ko ne classroom no watch radio. Ale kwala be say 30 ne ho no watch re nyina de. E de ne bi be first. Ne bi so berry. E de ne bi twa. Ne bi so. What the money can you see no? What be the TV near my TV ya pa? Ubasri and yama bebre. Nanso no ono anim se bi pabia e sin ani so no. What the bayan me come me say 2022. Man na ntesa 2021 atwam. Ade bia si bia twetimi san kofa 2021 me sha ha menye yi. Na mo near my pabia wo mu me say dala di 2022 my brother. Awariya na aduru so a da wodi se me pe se ba bia maduru me wariya na jam bratwe no bomadi twrani na eka o bomadi se dan no wo betete niema bi so no bomadi wa momadi a wo de dan ni sika nyina de bawinam wa momadi a wo de taxi kakra wo drive na wo koba no wo de sika ni nyina de be eye modern bo ade ne de efe but wa momadi a kata wode ma bi hu a akontium kwana kɔhwɛ modern bo bi asɔre a wo mache no okofu train no okɔ no oba sister anya better sa ma wo ho modern bo aye modern bo wotimi ya djuma ba semprensa woko aka kakra wa bra that's what the modern bo it what was sister ya man sister ya twilight mo bra ye na me de ne copy ho so mo wo eye pa na so so bo modern bi wo bi kura kwa kontio ma wa bra di sika kakra ba se mo modern ni mfansi abusua dan mpo no on se me ka wadi awu wa disika no wadwan ya bete na betenkra ha somebody body dia mo bomodia afufuro be hu progress won koso no maka say e no pay ye bompai ade bia ro se ade nyire mo fampai bo e bia pese obo hu modin enye wo hu odin enye onyansa se do ka che Zarubabe dia wo pese wo ye enye wo hu odin o enye onyansa ne mu ewrade Sagrade bamwa na so de modern boka ho a menua ebi kura na wo ye sofo ba bia ya transfer wo koto me se wo de bomodin enhwe ni pam ye nsa no enhwe ni pensia bia wo koda wo ma no enhwe ni pedu bia ya transfer wo koto wo mo ho wo nya me bi se bi papa bi wo mu a wo so betumi ahwo ni wo ni pa Oyanko pound the mission adwuma me training wo mo a obi anso atimi abi in shop more than 8 people yeah ba ko kra dem akonta obedru baby kra hwa wunya conference computer good morning ma de ne wo mimu no a me nso bi di dua bi mu no ebi no won ka kire Timothy tese wo si de ye di dua wo mu no me ma na nyakwa me ma ni na ho kwa e na no pay e bia na de pa bi wo mu wo se wo tua na mo na sambara ni to ba bia hyada ni ya de atwetwe ya de sedia ya de nkonkonsa ya de nantritwitwa ebasa bomodin gira pinti mawurade bomodin di nukure kwasi wudem nukure eka edin nanso ebeboa Diva ba ye bompaye a wonyame nso esansa ye boy homodin obi ni won ma megidi se ne wasori anopai Apia nyina wo se umde mpesa ka bomi Apia nyina wo se mi de mpesa mi de ya minya accident Ame na kra na adwuma mi ko mi de nim se fa bi kese nya ho toso wo wura dimo Ubo homodin awurade be hira Ama wiye die nso epiepie amani nyina ehunu bi yenim de wode asi wani so ne ba bia wo kɔ ne ba bia wo begina ne niema bia wakofa de wo kɔtɔn de wo kɔfa ne ne awurade modern ba wasɔre kɔhwɛ ye ma menum nam kwan so kɔfa tomatoes ne brode etete ka mu bosuogu won so no mo kɔ no mo ba modern bo wo be fia se me pe ba yere na mo nche ba yere ma me obi abre wo so bɔ modern Minim
ebia na wabemopu dia woka nyina ne se wawiesa unwiesa and that's all there is hope wo kwa urade anu ye bompa ya ka kire urade se urade buaya Peter Mosra sampai boy bi emprahe ana so bimpu ya me boni a mfanche Yesu ka kire o se urade ne wo pa de ne to yegidiem urade mo a no won to gidiem e wo modern bo ho sister me come kire so bo modern wo de kwen na kwen na won saka no de me se fatu to baby bo modern Be sura ma waji se wa bomode udia no baye bo homode urade ma obrenya kwa bo homode amese urade ma obrenya kwa da eripa metimi ayi wa ma na so urade ma obrenya kwa da e da no prai kwa urade ani ma medi fo ye kwa urade ani ye bompa ye tiefo a etie na no pa nyina se urade Unkutoni ani daso a wo bem wani amanyina tumi yoyie ema wo ma urade semrei wo ma sori afiri wan kata so ebi kwa koto ebi ni betutu akwan bebre body ba bi ni wodi asori akanya ho papa ye mpa ye body se na no pai wo si yankeka ye ho ne ye mo ye ho mode ya sadia baya ye nkoso nso amedadi wadi ye jai ye ma bi ye papa bi ye nuanom abrontie bi amama wa bi o continue bi businessman bi businesswoman bi rade ya de safu nyina ba wani msa rade body ba wo prince o metumi adru no basha sa si mi hono rade ya mpai body se bowo rade bowo ye ne na ye ntumi dru bia ya pase ye dru o body for me twitwa ye nantri o body for de wasaye baba wade wo how me see akwai na suru nyina ba rade bowo ye hu sampa wo ye jamia wo ya no kwafo unkutoni ani daso rade se wudi bo nye bon samedi abreni nyina wo pa ye seye ye mesoma ya ba ye homade na wo twi ye nsan rade nkota abrabo papa ye mpai body se boye wudi ani daso wudi bo rade enye Ghana shawonso Ghana body homade nse ye bedrum pampansuo bi no rade ne bi so twi ye nsan rade Ghana bawani ye de Ghana from pani so besi amofraso rade boye modi mo adwuma wona wo ministries wona wo tete offices ahodro nyina rade boye ne momodin sumo be boye ne momodin suma se wo kru asawayere boye ne momodin suma saja wo suma sana wo Yesu Kristo dirimo ye Kristo suma kontio ibo rade boye ne moya umode na dati anya yiraba rade boye ne papa boye rade boye they enti moya umode esansa ukuto ada obetimi aboaye amaye ni abaya hoso Mami bebe urade de ubefe bia fa hodo de urade de wakoma befe bia bompa ye ema yetifu yi. That's ora ye koso bompa ye project for ba wanim. In the name of Jesus. Na me onkonkono obi wako nim adoma chede a Erado di adom no mesrese mo mani mbrom so mani hu mo mani mbrom so erade mo mani mbrom so wotena sia wo nyame anyonyam erade mo sorry se agukudurufo ketwa bi kura urade e wo mo nsam beto insurance eguso nim se wo beto insurance eguso ma atuni aso aba ma nyamfaso de erade mesra mo obi bi otifia onim so ne die abrabo nesi no mane hu sa abrabo nsi o sorry enkunim de be de mo sorry e wade mra wo me sorry me nkunim de ndi akire me nyo omodia ne emfa ne onyam ma wodin minnim sa urade na nopai wo mabe yenkunim difo no masim kunim difo yakasa wo Kristo emra yetie wo ne etu anamo no na wo Yesu no waye ne papa ye ne emfa ne onyam ma ye de wasese watie ye Yesu Kristo din mu nti Amen. Amen.
Erade yakoso bom paye jai wo meyimu suku sem adwumamu sem awaresem akontio sem bibi biara eba wanim sanse wonkuto ni ani daso ye ma wo bomodin se obetimi asua de na wo modache anya kwa erade ye mpai bone se obonefo sunsanso biara waba hwete bia befa teacherfo ho ene mpo wa kyerɛkyerɛfo a sɛ so otimi bua ye mei erade de abanhya wonso ene pa bia sɛ so wadi gukwa mu awurade buano no timi momodi nrum pempenso achieve ne pa mo mei ya juanu mu asem di ye jaye adwumafo businessman bi eba wanim wana akɔfa ne ma semre abɛyɛ ne te sɛ wɔkɔtra wa spectator wo hwɛ ne saa no asɔre abɛfie de awurade yesia no kwan piepia bɔfo ne wo piepia tɔfo nkɔtotonkɔfo ne ma no munya kwan sa nkɔfa ne ma mo homɔden do abɔ homɔden ata asase ne wo sidan ne wo haw ne amane bi ato no de wabɔ mɔden atu kwan no dro akontium na nkrata semti amani su adware no de wabɔ mɔden achoma wo bana semre ne bano ato achia anam bia wɔmpɛ rade empai bɔne sɛ mɔden bɔmmerɛ mu abrabɔ mu ama obi biara ya judi sanse wo nyame a wo ya no kwafo de wafa dro so pɛso wɔkara no adro rade hyɛw ho nyibonyam ma mɔden bɔ biara de ama no pa ɛbɛba na kwa mu ɛmfa mmerɛ no wo Yesu Kristo dirimu ye gyaye nyina ya hyɛw nsa ya dadai ma yeni gye na fase de hyɛ ya fumu ma na se ne nyina nso koyi a yɛsa de waseda ama wo Yesu Kristo dirimu amen Adom 106.3 FM Emilia ata na utie se brain ni wala mi be bie surama ye be bia ma won so modern boy esa wo de ka ho ma fa modern boy anka ho What in abo modern abetimi achieve ni awhwehwe anya better sa ho Kacho nyame yadumu a Efiada creator nyame yadumu a Reverend Comfort Jackson senemeka no ne krabie ne nisi da nyina no na wotwi yankopon yadumu na yebehwe Efiada no anajo yebetoto nyum kakra na memenda no yapene krabia na fani nyina ye fufu ene tuntum agro or company for be create a school kesian e won so kofa by radiator ninsa afreno meni nyina na wushi adamba akum esum erade or no esofo Assemblies of God community for inti abusuafo ene assemblies ene adofo nyina yenkoso nhye hodin Saturday a ewo yenemu na kosi adanso yakone na asiase nyame de cheye nia na bishop adofo de no said the mabdika abo amane no nyame adoma fit match na conference ne bebaso tema CEC asafo kesia ewo Harbour Road after Vaku runabout when it chere wo doyum afienya important wo fra kra na wo bo Michel Camp na say afrawo ni nyina na wo do ani be chere Vaku runabout ubisa CSU akora be chere wo kraka after runabout na wo de kuanim o first junction ewo all right once asonda nisio unkevun ko inside the cry already nshira no ntene ne monchiro akesima be senso na abo nunum na obeti bishop yawo usu ansa enka odi for ba also for ba ajwa ejiwa sesi Ufi say agran sudru abrewa onso minim say onso wa oni ani Kofi say mze onso papa di we di hu say Kofi say we ya papa na wotwe ewi ya na wa busian so abrewa wo ka so onso papa sa onso so na wotwe ya mami hu no say
say ye na say e we animu a anchana me ne wo awie oh bibika di for my akasi medu na bo na bishop ya usu ansa beto aso odi for ba Appiagyei sesu. This is Appiagyei sesu. Sesu na no person what ni Appiagyei na we tak Appiagyei asa for ba Jekum we also for Jekum Fanko Pukasi Mamu good morning Jaggy 3D is good morning Name Adom Wednesday anopa 9 to 11 Wampaye bi boa with me the one here community for Central Assemblies of God afi men fa umpai bu ni agrofo so bonu for the near bre so fashion wadwuma odisi ayi betwa enye den ya de modern bo fezani e ko basri o se ye di nyame mu abeye sa ne fashion wadwum ade bia wo ya ba adwuma na wo ya modern bo na mti se customer officer penny pa na o2 force said the customer phone be ebre na ebi yeden bibia no na nso awum se bi mbe di traffic mo bi mu free mountains na ebi mu so free bese ko furidua na say ye obedi mu sa wo mama na obeba na obegina na nso a ye modern bo bo modern small man ya onyame nso hyira wo wa ya benjume bia wo bo ho modern awrade nhira ntongu so obi biara Appiagyei, good morning. Sorry, see you. Person want to make us. My friend is 0244278545 0244278545. Mr. Ankansa. Mema, good morning. Abagana na say what that's war France. Mentor. I feel we are ready by ya, maybe young one.
Okay, hana mede wo esie hwe ho yi ba bia obeko bia awrade yekoso de tifo nyina ba wode bo so wonyi munyam na yen so wonyi munyam Yesu Kristo dream amen.